Collins, maame mo akye ɛna dɔpɛ mmra Akoma FM. Biribi abɔkɔ deɛ? Yɛ nua Kofi, Nyankopɔn de me nkɔ akyɛ me, biribi abɔkɔ. Na ngwa bi ayi Manhyia North ɛnra. Yes. Meyɛ aware sɛ wakɔfa forms, right? Mepa kyan. I Akoma see. FM 87.9 Kumasi. Na feeling de te sɛ euphoria no ahosiesie no, how convinced woyɛ sɛ wobɛtumi awin this time round? Yo, meda ase. Ma menkyia Asanteman, kyia ɔte kɔkɔɔ so, n'ase to the second, ɛne nananom tena akonnwa. Saa na mekyia partyfoɔ nyinaa. Na menhyia North adehyia etie wɔ anɔpa yi so. Mekyia obi biara. Kofi, nokorɛ. Sɛ bi mpanimfoɔ sɛ yɛduru manfoɔ so a na yɛakae yɛ ano. As part of the party's calendar, Akoma FM ɛbɛduru 87.9 sɛ Kumasi. yɛba aba abɛyiyi mpɛsoa ahodoɔ a ɛwɔ ɔman anim no, wɔn a wɔbɛgyina mu ama party no, titiriw yɛ baabi a yɛfrɛ no sitting members of parliament no. Wɔn deɛ na sese aduru so. We are done with the orphan constituencies no. Na ɛno ɛna Manhyia North. Ɛno a Nyankopɔn adom, wo nua mmeranteɛ no ɛkɔ ɛyɛ party office ɛkɔfa forms no on my behalf. Ah, the atmosphere is charged. Baabi a bɛfɛ biara, people are craving for my Akoma comeback. FM 87.9 Nokorɛ ni, Kumasi. ada a yɛto aba yɛ district assembly elections no, mesii fam wɔ constituency nim no, Kofi, na mahu sɛ in fact wonya akɔnya na ɔne nipa tena yi a, ɔmo wɔ nkaeɛ no, ɔmo gɔ so akae. Na ɛkwan a Manhyia Northfoɔ, titiriw mmabunu ne mpanimfoɔ no, wɔn mo faa so bɔ gyee me soɔ no deɛ, menim sɛ mmɛnkɛnso asi ne tiri ase na ɛwɔ ne asase ka kyerɛ no. Ogyidie mapa sɛ nkonimdie no ɛbɛyɛ Collins Owusu Amankwa Akoma deɛ. FM 87.9 Kumasi. Paa kɛsekɛse san sɛ mebaeɛ no, mebɛyɛ adwuma sɛ bi maa mɛto ntɛ, na adwuma no a mebɛyɛɛyɛ no, nokorɛ ni, na ɛyɛ tangible. Ne saa ne nti no, obiara de n'ani ehunu. Sɛ wofa no sɛ bi a wofa ɛyɛ projects, education, mɛtumi abobɔ nneɛma mako mako bi a 28 ɛwɔ education na makyerɛ source of funding a mede yɛ saa projects no. Woba health, wowie woba Akoma road FM infrastructure, 87.9 Kumasi. me ankasa me lobby yɛ, in fact, not only on the floor of parliament, ɛna na da biara na me bombard ɛyɛ minister responsible for roads and highways, titiriw fɛ Kumasi akwan. And I'm on record to have filed question mmerɛ a na Kumasi hia facelift in terms of road infrastructure. I was the one a me file saa question no. Ɛno ankɔda minister nankasa so di akyire ɛbɛbɔ aporɔ, titiriw ɔhyɛ aseɛ ɛwɔ Manhyia North, ɛhyɛ bɔ sɛ kwan biara so, sɛdeɛ na me vetting no ɔkaeɛ no, Akoma ɔbɛhwɛ sɛ FM 87.9 ɔbɛsiesie Kumasi. Manhyia North ama yɛn. Na obi a ɔwɔ mu bi aso huni sɛ constituency a na yɛwɔ road deficit of more than 90%, ɛnɛ wokɔ a, road deficit a ɛwɔ hɔ no is even less than 11%, a kyerɛ sɛ sɛ yɛse kakra no a meme sɔre mekɔ no, sɛ me nua no baayɛ no, ɔma n'ano bene mu da biara gu contractors ne so a, nka Moshi Zongo nsuo mu hɔ no a ne yɛpɛ sɛ yɛyɛ runabout na yɛsiesie hɔ firi yɛn nya so Moshi Zongo de kɔ Tafo nhyiaeɛ so no, yɛbɛtumi ayɛ. Ɛnɛ nnipa kora ntumi mfa hɔ. Ɛkyɛ sɛ deɛ Collins egyaa ne hɔ no, Akoma ɛno ara FM ɛna aka. 87.9 Kumasi. Wohwɛ hospital kɛseɛ a na mesi Duase Hospital kɛseɛ a na mesi ne hɔ sɛnea ɛbɛyɛ a ɛyɛ me nuanom a sɛbi wɔwɔ Manhyia North ne Kwabre enclave no, wɔn nyinaa bɛtumi access saa hospital no, because already no, wohwɛ Manhyia District Hospital a, challenge no yɛ so huge. Duru baabi a na me maame nom yɛsewa nom ne yɛ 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 nua maa nom a wɔn afɛɛfuro na ase fam sɛ obetumi atoto mu ara. aba ɛyi ɛyɛ Komfo Anokye Akoma anaasɛ FM 87.9 Kumasi. Manhyia South. Are you then Na to ha say dwene. sɛ wo project a wogyaa no hɔ no um, de wo success a wɔamɛtoa so? Wɔamɛtoa so. Seesei mayɛ abandon project. Nokorɛ ni, wo deɛ wo ne me kasa wie a, wo ankasa bɛtumi asoma wo nsɛntwerɛfoɔ na wɔde wɔn ani akɔ akɔ akɔhwɛ. Wo wura mu dua ase a, on your left, wobɛhunu sɛ ɛsi hɔ kakraka sɛdeɛ megyaa no no. Na anka ɛyɛ Ɛno ara. hospital anaa clinic? Oh, hospital. Oh, I see. Me upgrade no. Yes. Ah, na And I source, use my source of, personal so, funds so, and so source, a source of personal and funding. health insurance fund. Oh, A okay. personal and health insurance fund. Wobisa Health Insurance Authority wɔn bɛka kyerɛ wo. I was so committed sɛ na mepɛ sɛ meyɛ biribi monumental ɛma m'amanfoɔ no hunu sɛ we care about their health. Na eh, me ne wo kasa yi, project no, menim sɛ Nyankopɔn no a ɔsoo me daeɛ sɛ kwan biara so menyɛ no, na ɛnnɛ mekura me nkwa no deɛ, me ara na mɛsan aba abɛtoa so. Wow. Ɛnyɛ So ɛno me nko me ara, me bo wiase me ba me ba this is health and health wohwɛ bo kurom ne ne mpɔtam apart from Nhyia North yɛnhyɛ da ni any other bigger Yɛwɔ two hospitals bi a clinics pɛ, yɛwɔ two clinics, ɛyɛ clinics ɛno koraa no, yeah. in fact ɛyɛ problem, wohwɛ ɛyɛ ɛɛ sepɛ, sepɛ, bo kurom sepɛ clinic yi a, Ɛhɔ, me ara na mekotu nsuo maa wɔn, polytanks esi hɔ nyinaa, me supply wɔn with medical equipment So and constantly na meyɛ. me me pɛ sɛ Beds ɛwɔ meyɛ hɔ nyinaa, clear hospital sɛ beds nyinaa me ara na at mede the kɔmaa time wɔn. a this hospital woka sɛ wasi wodu stage bɛn na osasa ayi ɛbaeɛ Kwasi Konadu baeɛ a Ko, wantoa so. ko, ko, Kofi, ɔnkɔɔ ho, nti sɛ wei no deɛ si kwan ho, nti no, wowie a, mayɛ, na kyerɛ sɛ mato lɛntra biribi, kyerɛ sɛ wo deɛ kɔ na fa w'ani kɔkɔhwɛ. Wow. 87.9 Kumasi. Wo deɛ sɛ me ne wo kasa wie a, wobɛtumi de w'ani akɔ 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 akɔhwɛ. In fact, Kumasi ha, eh, school a na eh, ase fam sɛ wobɛtumi awura mu baako ne si dua ase. Mehyɛ dua asefoɔ bɔ sɛ saa school wei mɛbu agu ama yɛasi ultramodern 626 which is eh, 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 compound one, two separate 6 unit classroom blocks a yɛde bɛpagya wɔ mu. Kofi, mekɔkɔ a fa w'ani kɔkɔhwɛ. Ɛno no anim ɛna hospital ne wɔ. Okay. So ho deɛ mekyerɛ no. Na school no deɛ Nti no, wowie of course, a ɛnɛ wɔn kɔ mu. mewie tu no nyina. Oh, sɛ nti wei deɛ meka no, na wode nsɛntwerɛfoɔ afa akyire, wo so deɛ ɛhɔ bɛn o, na wode w'ani na wakɔ akɔhwɛ. Nti next time no, yɛka deɛ ɛyɛ me ya baako ɛyɛ project a na meyɛ no wɔ ɛyɛ Suame roundabout, wodi wura mu Wesco no, Yeah. Yeah. Kotobin saa school no wɔ no, yes, ICT center kɛse a na mesi maa wɔn. Aka ne baabi a megyaa no n'aka ɛwɔ hɔ. Ah. I'm ICT telling you. center. But woyɛ proper Yes. handing over. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔno bɛyɛ aware no aba abɛtoa Oh. so. Na nti woyɛ MP a wonnante mpasua ne so. Oh, na ɔnante na wokɔ na project bi si hɔ a ɔkɔyɛ a na wakɔ akɔtoa so. Ah, na Ah, wokɔ na no. project si hɔ a, me me sɔre a da bi a na me nenam school mu, nenam schools ni mu a mekyɛ laptops ɛma teachers no, ɛkyɛ mono and dual desk ɛde ma schoolfoɔ da biara no, ɛbɔ eh, school a ɛso apa so nkyɛnsee no, wɔ kuro mu, ɛ supply cement ɛde boa schools, Bethel Methodist mu nyinaa, me supply division school. Moshi Zongo anya no, me supply mo with computers no, ɛne accessories no. Nti wo no ba na woyɛ mmarahyɛbadwani no a wo baayɛ no. Sɛ wɔ sɛ wohu no sɛ wokɔ kɔsra w'amanfoɔ na wobisa wɔn sɛ na mo haw ne sɛn. Na ɔba Nti ah. wokɔɔyɛ a, wɔn bɛka kyerɛ wo sɛ o predecessor no, project yɛ esi wei, ɔno na wɔresi. Nti no toa so. Ah, Na na wotoa so a, animonyam no ebi ka wo. na sɛ Kwasi kura nu ɛhɔ a na ɔteɛ. I mean, wɔka wokɔ akɔsra wɔn te sɛ deɛ wɔnkɔsra wɔn. Ɔno da biara ɔno wɔn a na tie. Ɔnyɛ visible on the ground. Let me tell Ah, you. And this is a Kwasi statement of fact. Kwasi He is kura nu not nyɛ visible. visible. Opa fa ne to line ne so. Na He's not Kwasi kura nu visible. nyɛ bi line a na ɔte a da biara ɔte buo kurom asi. Na wote bi line a na sɛ project ɛwɔ ɛyi Wesco na nfo ani nkɔ nkɔhwɛ a. In fact, yɛn nya so nsu a metu mu a yɛn nya so mechanized bore a matu ɛde ama yɛn nya so fo o ɛwɔ sɛ nkɔkɔ commission kɛkɛ. Na wie Ah, ne nyinaa wankɔ ankɔyɛ ho adwuma. Yes. nsuo commission kɛkɛ. Mese frɛ yɛn nya so fo na bisa wɔn. Collins, are you sure? Sɛ wo no ankasa woyɛ diabolic, nti no adwuma no a meyɛ no, woamfa w'adwene ama hɔ. Ah, Collins na Because na saa nneɛma wei. Nkɔmɔ a yɛdi a wokɔka bɛ diabolic asɛm, yɛde yɛ diabolic. Waka asɛm na, oh no, Collins, this is not fair. This is a Kofi personal attack. Asante. Na diabolic. Kofi Meba, Asante. gyina so. Kwasi Kunadu, member of parliament for Manhyia North.